Audio Jungle. When ninja was animal mubia munamum, Adia Bakupo be was as we swa. Oma the ninja, I had down bonus. I told you, Hefa, Osoro. Don't care. What do you want to know 10 times a chama? What's the crown who's so much on Ponaco Tito? Chapter 10, verse number 19. Catchonia said, expensive things are not buyable. Expensive things are not buyable. Oh, so means I said expensive things are not buyable. Expensive things are not buyable. Adie bi ane board in yento. Catch them. Adie bi ane board in yento. Hello. Me say adie bi ane board in yende. Ayana kura na asa nyana kure. Hello. Ayana kura na asa nyana kure. Nyana kure. Adie be na wansa asisu a eni pantimi mfasika ndo. Enti enne awose obie wakoma mu ne wadwem na uti asem ye bekan na u take it serious na hu stand ba bia wugina ene ade a wo ye ene de etwase ubon emmoden di twasa ubon hu moden Igla wana so sa the same thing bekan say we ya begu aye ya akom chene no obi be free mu kura ya be pon a o ma dum no kura biem ba kontene so ya de papa e wo twiro semu a wo ye ma wo kra no honhom enyini ukowani e wade bi a wo ye ba ntesa e wo ye mu ntesa wo ye mu ye di communion say awurade janu ni tumi ni ho oden be ye kese na ye ni ebie yaso ebie nso ente sa wo ye mu na ye di nam ye koka Kristo ho asem edi ni ho adanse si Kristo tere nipa nso ente sa akom tene mpaibo achi communion achi e wo say tumi hu a odwane na obre ne ho asem a nso ente sa so niema bi wo twa say ye boy ho modin ewom basane man ye gyaye guo na de eni kwan say ye boy ho modin ye yire ye ho no ye guso na papa ya mi ko tu ni kote obeka sembi if you say Solomon ya one type of Bible munipa the lifestyle ya circle no o ye different the type of person ebi amabiem the kind of wisdom erade de man no sika erade de man no enipa wata asase so wotimi ekata ne so ade bia ebeba ne tima na asa ne kondo bia ne nsaka ade bia ohia bia na ne nsaka in life ano ohia hwe etimi nya eskanya ya to the sense ono asesa nipa gu ne fia omuya quaristers omuto ne man keke onyusu tape so the cd sem nipa ne gu ho me panyim we na ejadam no mastate to Bible can say na konhoma de akonhoma na oyi every morning say me ya konhoma monu aduane ma me yere ne me manom no so o ka kokwa na nye asichire say makoto asichire one cup in bags of sugar yes if you say no I say asante o ti sika free ni mpesu anyina so ntinka every week bi abo asefo di sika beko akokari di bibeko from na di bibeko o disa jibese o my best Ghana every week good any nuane nti na bibia hia no I want a life enti sa Solomon no ana o hye ya hunu se ampase sika wanya nti abusafo me be kansa ma nyansa wo nemu do akyerewo na wo ba bia this time ye duru ni ye Christianity no so aduru ane ne ma ni pa ni akodi akiri mo bansiranka rade se ye yi ade ba ku bi afiri hello hi
enti saa Solomon ya onim se de sika sitie se sika asase so sika yetumi kwasem sika ye ohene sika ye president sika ye animonyam sika ye panyi so obi wo sika wo fie this time on na ye panyi na wo fie ho because in Christ that is so mu ko school also ye panyi ya ba 1 million kura wanya bia ma ye opanya wo ye na ne de yin ewie ba ye wo mo beda ase ye hwe na de ne nsam ye na ma wo musika wo mu da ye yi mesemi ya busha panyi ne ba manya wansi di kura amoa efrada ka no se wono nko abeto obi antobi e ka ba ye wo se wafa ka ya kofa efunu ne ba ye won e de ba ye nini ya panyi na wo ye wede ona ma musika mamusu afie ne wona akosi enti se bibi sia wana mofre no saade ni nsam obi na abeye awurade a wo mabusuam hello na arawo sama ewo mu ne se sawi ase we na ye wo mu no abusafo potensi na wo beka na eye no kre na me beka asem bi wo ma kire eda enko osankafo etidu nchichemu edu nkro 19 ozo sirienti o siesie aduane sirienti ana o siesie aduane na ensamati asefo anije na sika na ya de nyina afi obi ankasa quotation ready go sirienti da bi sika na ya de nyina ready go sika na ya ade nyina kabiem sika na ya ade nyina again sika na ya ade nyina last one sika na ya ade nyina the bon say much Jesus wait ade we asa he ade ayi sika we sika light we sika puppet sika coach sika microphone speaker sika fire bomb sika taisa wada ma fefe sika enti asem no kan na no kra na asanye no kra wasisika na ya di nyina wanyi bia mfirim na ya beduru point bia busafo me kan kra chedam sika etimi twade bia on this earth including nipa etimi twade bia including nipa ayete ase na adi bia wa asase su bia nipa ya yesene bo dia etwatwo aye shed alupren nebwa because alupren dia wato no okura wato na si ho no ba bia be packing no every week bia utua ho ka last year me busa na ye $700 every week o pakia because we ntimi packing no fie nti ba bia ade be si no ba bia ade be si bia auto alupren so utua ho ka esi ho no ye tua ho ka enti every week bia wan tua no so the Ghana's came $700 crowd converted say what say 35 million if on sir and 4,000 every week be out here and see one say a two say into you why so be sacrifice special pilot because pilot no so say obi anim ka atwi no ono so say a two into you utiaka a billions of money. Yes, and something in Rolls Royce be needed no one. The whole world at the one. Something in the car be a man for convent a special order. The maybe mobia. Yes, said that quiet at the brain. To the whole Ghana, the whole world, she may be mobia beam. A order and one. Or quite a long cruise as the enemy the end a common obia, but they were Timan Casano. Our DPSN and LPO and Nimuyamuno. Saka and Yedi mobia. Their first no use on the same thing. They are one in town. You hear me, Mobia. Omo convert Ghana's can almost say 42 billion. 1 billion. Sir, 42. Hello. Answer your one. Anna, and Grafon Rose was also and I don't say. And they say, what the back Ghana's come on, so by say almost 50 billion or so.
because I'm saying $50 million. And I know almost 50 billion. And yeah, you 1 million. 100 million. How do 10? Back 1 billion. And it's 1 billion, 1 billion, 2 billion, 3 billion, 4 billion. How do 50? Skala ya di nyina 50 billion. But now when you buy my one gas, I would support. Upon when we know they can buy it. Yes. Obit me to. I know being 50 billion cardio abran is in no. So it's 50 billion. They are no extra more than 200 billion. Oh, I'm telling you. Okay. I'm telling you. That's what we do. Because I'm saying I'm not 1 million. I'm about 10 million. Yeah. But some billions of money in Nigeria, Pastor or private jets. We surely will be. I saw for Nigeria more private jets. Or you don't will be. Nipa baby. Pastor Chris, the Nipa Terepene comes to Kabum Tomano. One day in the baby or quite nisio. All the baby, Omucha and the cars are more than thousands of cars. And on one side, Chaman Crofo. Thousands of cars, millions of cars. To go do no way far away. Or such a chain in the man for cars are packing. The barrier where the cars are the channel, and it's almost a 120 cars. The bar wedding day. Cut them me. By a sea minuti, Yakaya Bushia from Yenda Nakansu and Yina, the Sioux so how ya bed my bank accounts in Yina, Bomba Mr. Crazy, a new time billion. I'm telling you. The Solomon Shun said, Saudi and I find money, people money was made 14th century. It was an agreement in the Pajitum. So you know the idea went to so you're calling him money. And the Tumia betting. Tumia betting, and I did bad in our car, sir. You near the in our so. But Sania Manocasi in the Sunemubaku dear, so I hear dear. Because Diam any people free. And it's our people now, you free to anyone. I never make him on a net or say, yes, and I say. Well, dear, so. And I did be a one at this earth, and yet billions of money. I will need some dang. Somebody when they are 5 billion and 4 billion. And the youngest in the issue. Because Roman penny for no him for no president. You know, champ now. Language and to one perform compared brown. To go campus for warfare. Nana na petina or pekaka. Or no other fans or no see a takumo. Takuma no boom no so usually down cruiser. Only a lie man penny for no. Tuba na young money pakodi nche on kono hye dem o ye dum light no ne wayo na wi ye do ka ma ti younger not na cruiser je kufu ado so the VAT be to so obi use V8 and V6 be every year be 35 million. Why are they papa? Hello. But see obviously live the same because me tiko no me top petrol 20 since now so long as about 20 yen na pet. By the end of the day, free education of the business can form a Kobe and I hear from us here the Kobe. Into so before Kobe so adjust can phone sikano mu man or gamsin aka Kristo or the come one no we or gamsin pa into so before sakon so atie free and a ministers and so on him say on ko long tenure on man V8 wo Accra cause we to the kwan girl ho from V8 so and no petrol to sell from no more bomb my neka tina say oba Kumasi or the convoy the buy a VIP mienu bus na moto di HD animu because Land Cruiser bears 100 e beba no in and out will be up to 10 million. That 10 million bedru because last week me kwa Accra over ibi Honda Grace ibi kwa na de koy ya fere ya ma 2.5 ya ba 2.5 ya 5 million na V8 be fa say me can cry the anti man con cry Halanda
first day yɛ kɔ yɛ fi 4.5 as wɔ yare wɔnom petrol te sɛ deɛ wɔabɔ dam enti saa kaa kakraka no V8 bɛfa sɛe ba saa nipa no ɛnka no ne boa saa 10 million no ɛnka no waku ten ɛyi so 10 million adeɛ no ɛyɛ no ɛnka no nkadeɛ bi a wate din wɔ asase so ɛse ne boɔ den sɛ ɔhu sɛ obi wɔ bidi a ɛne ɛne nipa timi tonti ne boɔ nyɛ den paade a ne boɔ den yɛntɔ ade a ne boɔ den bia yɛntɔ nti sɛ wate sɛ ship a Dangote Ali Dangote ɔyɛ Nigeria ni ida was a blessing ɔwɔ kaasa saa onim ne kaasa no onim ne kaasa dodoɔ ɛwɔ wiase ɛne ne ship onim ne dodoɔ samati di Nigeria ni Dangote cement ne dia ɔno Nigeria ni fie no wasi ne kakraka sɛ wɔde helicopter wura emu no wɔde akɔ fie no wasi soro no wasane asim ebe si ne fie ne soro a no wasane asim because ɔmo pɛna kapta ne sɛ kɛkɛ no ma jiska nti wɔyɛ so tight Ghana ha nyinaa obi wɔ ha ana akwa baako yɛsɛ allergy bandas wɔn ɔno so ne din no ɔmo frɛ no ayi ɔmo bɔ ne bibia antrak sɛmata antrak bia antrak so wɔ ship a ɔno so onim ne ship koraa ne kaa sɛ ne gas ano dodoɔ ship koraa ne bɔ bɛyɛ deɛ ta bebree anso ɔwɔ ship a ɔntumi nkan sɛnea nipa owu yɛ ne yɛsɛ ne VIP yɛ 400 VIP so baako yɛ 12 billion 9 billion 8 billion or bear 400 times 12 billion kabom so wɔn nyinaa obi timi tɔ sɛ wɔn mobile phone a yɛtɔ bi 5,000 pounds 8,000 pounds out the backers come be 250 million 40 million ani na hello na ne de kan call corona credit corona ani de kan pato mu chemi efie na yesisi na wo ni nyina anya pe o ni nyina anya ra I'm telling you empane de da so ni nyina anya pe wo dia na e kan ko asere ba soro ni nyina anya pe. Am I talking to somebody here? Yes. Me person me preja wadwini si baabi. Now sa na mani nyane kwa so ma wudru because eni patimi to. Yetimi diskato. Je toa to nipa. Anamu ni se to nipa. Ye to nipa. Last week ya ko police for share kikiri to kwa. At the end of the day, ye ko bedu ba. Yabaji mu 2 million money 50 cedis case die court na amaso 50 cedis akrusu court kono sese kuma seskafu nyina se barriers jinejina kwa mu a ye waskafu bi wa wo ka ye nyina wo mu because every month bi any week we scared the police station and penimfo no Edisicano, c'est Sicato, et Tonipa. Et Toka, et Tossas. Le bois, et Todan, Tonkunia Tontade. Pia Diana Sassu, Sicantimin to tell me. Was it Adi Pia Sicatunia Dianaye? And a cre. Squire Quay, one is Kaun Kobi. Abrutra, one is Kaun Kobi. For 40 timi uniska untimi ntinabi mu say wonya kura no petrol ton na fom Yes. pani nyina ne de ya bayabo le timi bi sikato ano na ma wi ase sikafo ni ntimi nsatira ntimi hu awura ne fi say omunim say it is enough but it's not enough. It's not enough.
yako techima na papa kokura awoye young guy be same gate man na ensu ato na eduro man no yakoye program o Assemblies of God so for wua na mo invite no na ye de ne koda ifie na ye ba no ye ba abem em say ba akwa kan mo mateda na ye ba abem na papa no ntimi nsole na o kutokuto ba che na young boy te samia ne papa yomba na ye ne security no wo tia no because of what tia no na papa kokora afi so for what 60 years when the gate man because of money. Hello enti ana da bia ni wa sika ntimi nwura ho da bia president o MPO lawyer say what Ghana you very careful when you asem you see very careful when you asem you chiw tow ti ten masa enko ba bia enya de be ko ba bia because money na top my back who Kumasi or BP filling stations pa the son as say back so be the ampo no edge afawo na awiakete nkrofo de ya ne dia no o ekramoni one na etwemanso na ya say ono na koma police 450 million man ye call free Accra no a friend filling station back koma police 500 million awiakete now na convoy the free central wow kwase sankofu na free so wa ma ho bi o wa ma ho na free so na wasi free station no so Kumasi krom oba challenge nti wakati so sika na ya de nyina oboa na asa womoa ha metia me pa me kai metina ma convoy di menima Kumasi sesi a ebebi ni ye program wa to so na traffic ate so for so ya late ni eduru asokwa ni ewura ho ne ka chom se ya late be so mu de yakọ ampa mina mkoyo umkaja mze aiva masa bra pepe 200 cities bibra 2 million no ene de mo no masa sai police car ne motor back how of the atide yakoduru ave so for to was sika na mene wan I cannot say for ni eba eno so eba bo asesa traffic achi e wa ahojo na police convoy bi betwam motor ba ko pe ni wa general nkusa bi ho de ne nsa awuram sai wo man ska wa bo mo ska hye ne nsam no aka tento oni na chi ni wa tese no wo de ne ko ai ko ne hu ye no ka kire me o de ne nsa awuram no obobo ska man say no aka tento oni na chi no wa tie sikwa no wa ma ka ne di na chi fau money enti sa wo se ni pe tetire ni pe wu ye wura mina masa eni die wom Yes. emu ode kan bi obi fa lift abi na kamu nuda money babra ni ina mu no first Land Cruiser bayen eno ne DBH na ye Z na man bi wo bi we kunu ye friend SKOD e won kinkers no e timber contractor o de kan ni be si ho a ne kutwa ho hia the name hu ye no me compare na die na ye ne chewa ho ye but that time oba odu kroni ko ti anu asodobo no boko first ya kwaya ntwuma kama na daso na wojo natural aircon ne cement aba ne be ye valanda wanye bia wonya guy e ho na sibi di tarazo na hey talazo yawa China force menim ye sibi di tas say talazo he dey oko nebwa
saa nneɛma no nyinaa ɛtumi sɛe at the end of the day but sika so tumi yɛ sika tumi tɔ enti adeɛ biara wɔ asase so a sika tumi tɔ biara ne boɔ nyɛ den hello ne boɔ nyɛ den sɛ sika na awa sika na dɔɔso yɛ wɔde ɔno so wɔwɔ nantwie kyɛw ne wa nokɔsɛm obi so wɔ nantwie kyɛw obi wɔ afuo kyɛw enti wo deɛ ne deɛ de wɔnya ne dopo ɛno no ntumi adeɛ nyinaa yɛ ntumi adeɛ nyinaa yɛ a ɛtumi sɛe bayɛ wɔ adeɛ baako pɛ bi a saa adeɛ no deɛ sɔfo maame sika ntumi ntɔ ɛna no so a ntumi nsɛe ha kɔgyii kɔrɛ nipa ɔho nipa yɛbɔn kyɛn mmoa mogyidi anaa monyini yes enti in history deɛ wɔba asase so a ɔyɛ efunu for 3 days ɔyɛ efunu for 24 hours ɔyɛ efunu for 48 hours ɔyɛ efunu for 72 hours a 1.1% akakɔ asama kyerɛ wo yɛwɔ saa obi so wɔ hɔ a ɔmporo ɔnsɛe na yɛmfa sika ntɔ no sɛ wopa mofunu na mokɔsie ne last week no monkɔ gyina hɔ na monya afunu ofie 1 week yɛwɔyɛ papafoɔ ne mamefoɔ bebree wɔ mu sii so no mu ho ɔfɛkyɛɛ ɛna ɔmo anim abu agum a ɔmo se nyinaa tutu ɔmo kasa ɔmo anim abu agum ɔmo anim atutu abrabɔ no ɛɛsɛe yɛwɔ yɔngɛ na wɔnya HIV a ne life no wasɔle ne dua so kora wayɛ tantantan a nneɛma no wɔwɔ nyinaa na abawosɛm ne sɛ after all no deɛ wobɛgani on this earth nyinaa sɛ ɔkra ne time so a afei ne wɔmpɛ biom wode ne saa nneɛma no mu biaa brɛ na ne wɔɔpo wode bɛɛ na ne wɔregyɛte ɔmpɛ man wei deɛ na wɔm kan a norɛ ho yɛ nɛntɛnɛntɛ wo so wɔbɛwu ne sika no kaa no ɛde baa ne yɛka sɛ ne sika ni a ɔhua no wɔ su ne wɔ su ne suo sɛ wei nyinaa me dea baa kakra no saa ntade ne ɛwɔ container ne mu nyinaa you reject it ɛde hyɛ wo kora wompɛ yes wobɛko mpo a wodane w'ani hwɛ dan wodane w'ani hwɛ dan at the long as the ma brape ne nyinaa ti no na mea sɛ kaa no mɛtene ma mete 160 pɛ so na deɛ aka no obi na enjoy na sɛ mekɔgye sikaduro na mede kɔnyaayɛ a mekɔtwa atire na mede kɔnyaayɛ a mebɛporɔ na mabɔn pagro bi to God sɛ obi atimi atɔ alupire obi atɔ ship obi atɔ dan obi atɔ fie atɔ nipa atɔ securities atɔ soldiers atɔ president atɔ police billions of money dollars different colors nyinaa bi gu n'account mba adeɛ baako pɛ bi ɔde sika na kɔ wɔn so wɔ antɔn ama no yes ɔde sika na kɔ wɔn so yɛ anfa ama no Jesus na ɔpɔ de ne sika ne timi tɔ yɛ ne nyinaa lendership etimi sɛ anaasɛ etimi nsɛe etimi sɛ alupire etimi sɛ anaasɛ nsɛe nɛsɛ de sika timi tɔ biara no etimi sɛe eti sɛ mede nipa hyɛ mu atemase nipa timi sɛe anamu nyini nokɔsɛm because sika timi tɔ nipa enti nɛsɛ saa deɛ na mebɛbɔ din no nipa kora nso mbɔ nkyɛn no sɛ saa nipa bi nya saa deɛ na saa nipa korɔ no ntimi nsɛe yɛn cite example manoa aduane menya time at hyɛ kitchen ayɛ aduane paa wohu aduane a ɔsɛ aduane ni special food matwitwa salad nyinaa agu so ayɛ jollof kama mede ketchup nyinaa agu so kama ɛtu hwɛ ɛna magya yɛsi hɔ ama the next day abɛto so deɛ na bɛto aduane no ɛdeɛ na bɛto aduane no ba saa aduane na mehu ne na fresh ne no sɛ mepagya na mede hyɛ fridge mu a adeɛ te sɛ aduane no so adeɛ na bɛto aduane no ɛbɛsɛ anaasɛ nsɛe ɛnsɛe ɛbɛkɔ so ate sɛdeɛ yɛda ɛteɛ na sɛ ɛnyuna me saa wɔ adeɛ a mɛtumi asa adeɛ ama na yɛhyɛ enti saa adeɛ na mebɛka akyerɛ no berɛ a sɛ woantumi amfa ho ambɔna no matter who you are wotumi sɛe nokɔsɛm
Pasa onye tiri do hu wura saa de ni mu a ye fa ne fridge na madam on say da Wonderful. ha obetimi da bro mu aso udi freezer mu 1 year no kra na sanya ne kure en say da ti Yesu was a human being ba de bi asika ntimi nto ebura no ti Yesu wa hu proye freezer aduane mbro. Wonderful. Hello. Hi. Nti de yania bere ho na kiki masa yeni time ma awade aye papa wa asase we so no a empro na ye wan baba ko ka chem say papa me de gold de me ncheki o because corona ye komu gold kra na de totas ena say corona ye komu no eye nsa le de siye ya mfansa le siye what as it sa corona ensai. Hello. Hi. Sakone nsai. Enti wiase sikafo etimi ato even ya to asofo nyina. Nokwase. Wo ya sofo no anya careful. Ya beton no kwa na se ne kure. No kure. Masa. Ahokyere nyando. Na ma ko so bi ma. Hungry man is an angry man. Nokwase mpa. Ha, eja, ya ni nam ha yi. Opa ma enem eni ube hu azeki na funi ne hu power de baba kas ali wan na sanya wa na ye ba ofro kwaja o fm ye preaching first one yakọ bi no correct no say na everybody yi bi ye nim as ye igra wa ne kwatana transo nya fasting nya fasting no kwase mpa sise de mo ye du kakra enti sika betima mo levu but I'm telling you your money can give you a good doctor but your money can never give you life. It can never. Yes. And how many? No question. Your money can give you a luxurious car, portable car, but your money can never give you a safe journey. Wow. Because in your car, that don't want to share. Your money can give you a good accommodation, but it can never give you a good city. Yeah. Ada wo otifia security situations won't mean that condition wo ube minim young girl wa bazayo wo ya kofo security de wonim wo ya kofo the president kofo ni made e woni fie yeah sa fie we die na nim aka so for nim pe fie so we jimi asem mpe ho enu tine hu se wo se di langu se chensi obi no obi so sand what sakre so enwa opasakri nina anamu bi da no kwase abranti ni dan oni dan wo da bia school dan no o se ono anam pen umudu enti menya wa adwene say money is good on this earth but it's not all. Enti ade bia ukọ fa ye okasa ka kire ho se ade bia sika timi to bia no ne bo nya den ti se ka se bibi bo den sa ade ne yentimi nto yeah cause ade bia ni pa bia timi tiska to bibia de ne bo nya den na se obi wo me yan o de yan site example ade we ma tima pega aso a emodu dabi emunyadu basa ya de mabo fra bia ote ha emodu mano we metima pega no se metimi pega no so anko ade a emunyedu mame na so obi etima pega ana ade bia ni pa etima ye bi da bia no you can do it but glory be to God say busafo one day soon the earth will be no more. It will go to its dramatic form. Yeah. One day soon, Amos will be no more. One day soon, my car, my life, everything will be no more. One day soon, these curtains will be no more. One day soon, your husband will no more. I beg a crabby, get you mammy, ne papa kui. Or buy a mobile solid hammer better no front to ma. Or a big man, higher and upper panity. Cobon pie man, no more catches. Obe ba sole ye bomb who say e bia sole afiri ni muko
omusi da obe wo sole ye wo so be fasting ama na boto wo muso mu ye ne ben wo so ni di wo se den mu sa so be fasting omuso bo be se 12 na for start it odidi wie ye kakra da within a short time muso wo so last year no mu ne buy no wo kan wo ene no more nipa bi wo wa onye me busuani anya me hwenso me hebra wa bre wo ni wiase obaaye man bi ashadai wa ti school na ye big du kuma se ya se o e deeper life sofo o committee o pf ni ka mu sei na ka wo frofin chan be bo me du na se school no ka se ne koba no se papa ni wo amese wa clinic kono all start one room near ho and the clinic na ye big na me na wu do na se doctors ni nurse ni gum obi a wan mere obi na dida na nkurusam ni pick up mu koba me say what is this word na so ni ma bi wo mu ba et na so nko mu prepare no first anke be aye preservation for their soul amu soul no empro na nsai ba wo man pesa de na be preserve wo mu soul no tse fridge wa bo mu bi sem fridge ni aye bro gwam de hwitiri me be pai ti da me pesa me yisu no me yisi wa anadwa na anane na me ti bia na masa de wuram o shem sa ensai ba wo de ne no ye ye no oburo ho ye ye no a wan hu nyansa nya futu bia se etwa so de safrigi no ade chi aye den sa no wa bra na ye aye better ne aye good ne aye best ne by lack of preservation you bet ma preserve show na ma the rest of your life aye ntaw kra no so wa reject ye no wa bro ho ye dwan kama de so ade ye be chi e be sai yena na otuno ko na ni afira no Yes. so ntimi nante nko ba bi wono apebiem ba difo bi okuma se bi o musika tono em wa against the gospel afi no confess by late losing the eyes some say ni ba no so no losing the strength afi no na tamfu be wu abom tisa wa yire ho na wo bom modern dia sisters and brothers me chira mo say niema ye prepare was as na etu ba ko sika timi to ba ko timi nto asole da ko sika ba ko betima asole esi ani sika ebeka bi na yakoto asase esi asole dan wo abutu da man say was 8 billion so ya anti ni say 800 million asanso ejade so wan ko bi eduru wa o ma fe ni pombe se bi person na ba ana yi scam 800 million no wa sole what da adam ba se mu digi matema na wo mi woni mi wo na wo kura wo 800 million wo timi nton cha sole ni wo yesa na o na mi ifa nche na me kan tim so kwa sam na cha me uni mi woni na mi si fam na jo wo se so ba na so fa de na mo me begu ye ho na se akọ anim za was it say 8 billion you see it because I did a warehouse base with you kesiye asase da ni mu say 800 million asa na mo ka say discount una asa 800 million na wo ntimi ndomo na wo ni mbanga kan ba ka jente mi ntimi ndomo asa na ska fo no obi hu say ska no nti hu say ntimi atamo akwa ne kan fun kire ono sa akwa no wakọ aburucha akọhyeka the fena senso estate car ekwa ekose ewakwa chameleon car ekwa na dani blue ekwa na dani red ekwa na dani green eja wonte the fena senso emse mi twa ekra otena car ni mu atare car ese na ode tena mu na car ni mu car nyina yesa ne birthday dura car na wese ne tonyo ma no afiri ense ye hunu kofuo ka na de ne kohwe ase no e bag na ne wo mebi wo suru bi wo wiem bi wo ni nchem te peda ne se finfin sei na president na ese apotro no se finfin wa wu enso enye de na time be so mo be dey Yes. akoba kokoja ayire du kintos ka akoma da akwa so de boma no yirae enso last month o musu wa wu se kofuo e ba obe ya asa ne ya so kofuo mu
Gentle Jack pen. Gentle Jack. Ninkaso. The whole Ghana I'm saying also what you be kofo. Na ni so ye. Akwani tunaka animu a na ka animu kala nyina asesa. Na adane sa akala na abi. Ka akro kala odi atenemu. Ni birthday otenemu a na I wish a happy birthday to you. Paso wo kwere no na ko share into mo feed ni favorite song ama no on birthday into do wa date ndu na ka na wish na boss anyum na man wo ka anim to atenemu happy birthday to you asenso na anyum ko na satebo untimi nko kasa kwa yade ni kwan sa wo ye because ade kro no money can buy it so far as ticket me 28 me so say yes tini say asoko papa bi omu ba wiaso mamani ana ho skafo bi betena nsole me na de musika ehye wo manum amomu nyina asese enti nunuanam me tumofo se nyankopon ma ye wonema bi wo se ye bure ye iga se me bi mu tupan ko buni Liberia enkurase ko petumi ba bi wo se de ati na nante se sa be 7 hours when because of power and they pay money, they pay price. But you have something, Master, you don't travel for it. My God. You don't travel for it. Yes. You don't pay money. Jesus. But you say you don't like it. And so I mean, it's me preserve. It's me my you. Then what say to my yoshi? And so my Christopher Mpe. Yes, you are the hunam adwene hunam kasa hunam brabo ade ayam fasika na toyen so ade bi asuru no ahombani wo wiase nyina de tum se honkonkno ya best Wonderful. Omuti sabi na omu yadan omu tane yes and Jesus o ye nipa na nso no onya nipa oba sa hunam ma ya won sa hunam nipa Bible say sa Yesu no na honkonkno ni nyansa ye ne de ne ma Yesu ampro wampro enti same honkonkno ya me fridge no on come ho a I am nothing yes etina me bon okwasempa etina me say etina me nyinya ti he wo ma awrade adom wo mu so no honkonkno wo so no don oya akokora no na fe na diem ebamo yentele bane bi muade wo wiase ne say tumi ekuto omuntia to mu muade ko oya obefira woni ni obesew hallelujah praise the Lord ti erade ye no kofo the question Acts chapter 8 verse number 18 okawdusi nanim na Simon hu se enam asomafo ne nsa Simon hu se enam asomafo ne nsa so wode go obi so no na onya honhom ne wode go obi so no onya honkonkon ne bio no sika bla won ka se every time when we say sika na timi ato Amos yes etimi ato rich yeah ato Isaac ato I ato microphone ato camera ato car edi ebulem na se edikanfo no gd se sika timi to ade ade na sister ene sanka yewu se heaven ya to a muvie se bi ko abrochire de bi ko won se edafom abroche ba ko a sai brand ko enti entoko ese busuonu ena ba fa ne manka ena o mane e ko mane ye leboa if you say new site dan nyina ya bogus dia timanko ye boga ni bia unia ni fra blotie ba na hwe ne body na he ode ye no unu sa wode ne ya rough na ndे ni smooth unu difference wo mu leboa enkwa ya mekofo mu ba first day mu ba na mi shaun nso mu body no e different but three so medi e na yesa akomu sa yi kakra ba ni asesa difference wo mu it was say a brass modus no say ewiase timi ade na won say obi ba ye konfo
na nabusuafoɔ wayɛ deliver no mu so sɛ akɔmuhum na ɛtinimu no munya na so de ayi fa so munya no so sika enti wonya a ɔgye na yɛ mu ya wo mu duafu enipa pesika ha na sika na nkasa wɔ ba wɔne ne nkurɔfoɔ na ɛba wo wɔne ahantan ne nam yes wɔne dwɛ wɔne ahoahoa anamunim sansafo ne nyinaa di n'akyi na ɔno mu ba enti wokoro ho ɛbɛfaw ɔmo yerew tuhunu sɛ sika timi tɔ saa nneɛma wei nyinaa na ɔsa apɔ sesaa ne sika ɛno na Alexander the Great kaa bi no ɔbɛwu ɔse ne funu adaka no yɛntu ne nsa ɛmfa ntɛnkyɛn na ɔmfa Alexander Great ɛko yaa bɛtena ase suu ɛsɔ ne soja captain mu sɛ ne wɔ su ne so abɛyɛ a ɔpɛ kuro foforɔ bi a yɛakyekyere na nkɔ akɔ fight wɔ mu soso ɔnya wiase adeɛ biaa bi wate sɛ India mi ɛmaa no fono ne ɔtwitwa hɛ ne fridge mu ɛwe ne mu no nipa na ɔndo ɔwe ɔnoa wo nofoɔ no ɔhwɛ deɛ esi hɔ no watwa dɛda hɔ mpɛ to nkɔ ne hyehyɛ ne fridge mu na ano potipoti ɛno no ɔwe India mi ɔyɛ nipa ɔdane wɔ kra anadwo no ɔnenam kurom ɛde bɔ ne kuro hwɛ masa nkurɔfoɔ bi abako ɛnso nɛ where are they tia no more ɔmo nyinaa they were not able to preserve fi sɛ na adeɛ baako bi aka ɔmo anya nti ɔmo aporɔ bɔn tɔde sika ne kɔɔ sɛ mbɛ tumi bi na mma yɛ tumi bi na obiara mede ne nsa bɛgu ne so no obiara mede ne nsa bɛgu ne so no wɔnya ho kronkron Petro ka kyerɛ no sɛ na Petro bi na no kaa sɛ o sika na wɔnyera hey wone wo sika nyinaa wɔnyera wone wo dollars wone wo cedis Yira. wone wo pounds Yira. wone wo euros nyinaa monyɛ dae wɔnyera wakyɛn yɛ wo sɛ woduru bɛri a na woyii kyɛ ketewa yɛbie kwan ma a wokɔɔyɛ no yɛyɛ bi wɔ soro ha ɛda nti mo police station kan korɛ nti obi ɛni bɔnni ano ɔden a yɛtwa sika ato amama be ntumi yɛ bibire ebi no ne mi nim obi ɛwɔ akɔnfɔnɔ kyerɛ doctor masa wabɔn ne di fɔlɔ kyerɛ bɔn papa yɛ kanyini wɔ ɔman yi mu kyerɛkyerɛ sika saa pusi no amuna bɛyɛ by force doctor ne mate fo nyinaa anim sɛ akɔ ne di kuro ntumi ntwerɛ wei kɔwɔ ɔpaneɛ wei kɔyɛ operation ɛso sika ama na kɔyɛ by force wo ka sɛ wɔmpi no wobɛnya bia yɛda hɔ ɔwo ɔsere papa wɔmpiaa ne yɛyɛ no meme na meyɛ ɔbɔ aseɛ mpi wofane ɛne wɔkɔto no so wobɛdɔn mɛboa bribe no you have to pay it apemfoɔ no ɔsɛ ɔkum wɔ mo apemfoɔ a abusuafoɔ because of fame popularity name yɛde mu safo mu animu no so ofirifoɔ a yɛde mu safo mu animu no so ekum nipa na apemfoɔ koraa de ɔmo ɔmɔbɔ mesɛ ɔyere nyɛ mu a ɔkɔ ayi abira mu ni n'akyi ne ne nkɔ yankɔ wɔn ne paneɛ bi ankunu gyina no wɔ wokora akɔgyina hɔ bi aborɔkyerɛ wowo a ɔyere wogyina hɔ na wɔatwa akyirɛ adeɛ no wɔatwa so tɛn sɛ apemfoɔ ɛna kurom wa nkwasiafoɔ na diifoɔ no sɛ wɔn de yɛ wɔn rituals sie nipa enti bere a wode wuwu ɛsɛ sika na baa ɔmo hu de ɔmo yɛ biem aka nkwasia keka sika yɛn sɛ sɛ ngupan mu nnoa mfa nsuo hu ɛntete ni o Abi sɛ wonni mu a yɛntete ni ɛmo na ɔmo di na bia na wodi no boase dwom mu aneɛma na motɔre no abi yɛ da kɔnkran ɔmo so wotɔdi enti ɛnkɔndɛmo saa sɛ woyɛ different bi bɔɔle dwono bɔɔdeɛ korɔ na toto ne di yes toto ne di because yɛpɛ kasa dodo ɛyɛ sɛ you need the word money yɛyɛ useless people on this earth paul ni wɔyɛ useless a wɔnyinya na braba sɛe de wɔni ho nkɔnkɔn wonderful enti mebɛ sɛ wosu hwehwɛ saa honhom n'akyi kwan yes
because only be a one more bankers. I'm telling you, one more. Last week, if you come and say about me can handle me fools me na me tesa me stop na me wura enchen on me sumo me ne me mama ne neba afi no hwe me di aja na to so the system no ana me bie ka na me si ya na me rush wo me nipa ko bi guo se na me sa dai o me sa kwa ni mama ya etwa se si awu ono so collapse wo enti bra so betime de no a hospital amaya do I don't pass and answer I had him na kwa ne da ho na mde nsa to ne busei and bo Jesus 3 times na wa surely do no one man wonderful na ne dey see omo de ne ko no mu na eku no afenu mu nya ko mo ti no mu ha me papa panim wo mu wa kwa ne nchen bodi timi wie na me baka na me fa nso na me hwigu ne ho na akwa ne suru enka akwa ne bewu komukunu na unu made a eye me nwa da bia me fa kwan ye nse ye iso badade ne nkwan de na me pese me fa ba bia ase no e ma me ne ka chemse da bia nko fa ba bia ye no nti ye wie na akra kitwa ba ka chemse isofu won se we nti na awurade ma ye be fa ko bewu na ma na twefo odifo na awa he fa number ma na ntimi wo wi fa fon ma fa number ma na ma ne nsenkyere ni the famous na ma ba ne nsenkyere ni sisters and brothers je won nyema bibire wa anadwe sesi egina yi obi upon the billions of money nyina ne nsa da ho se ya ne fon ntimi mpeke ntimi fa ne nsa nso enso ko fa so pa odi nya asafo no ena wontimi mfa ne nsa nsom sei MP baako na ye kwetena abusakuru awofo na afi no so nisifie wan besi yesi wanya stroke na yesi wan hwe na busafo nti wo yale mu nyina yina ma na ne yene ne manketoa ena epeja ne fie ne kro mu yeyo na papa ne nika nyina ewo na ne huguwo na so van beka se emo yesi wo former minister na mai no enwo puse na ne yere ne mantimi mpega no e wo taxi the wapre enyam sister I want to change your spirit say find something that will preserve your soul ade ma okra ne enyinya e ma okra ne ensei ye mfisika ne hwe nti sa wotia ne ye wo se ye ba asole ye decoration no do ntimi na me nkwa asole ni nisika unnim ba bia won nam if say saade ne ye japade a ye pe wa asase we so ye disika na epe dabi ti de nti na esika nti na mini ya me ma asole sayade sa de mi tua ene kofa saade na bade a eno na wuni sika ni kwansa wo ye dan ba we so de ade na ye pe na wasi mini bia menya ne de ha be mi mabi wasi ni sika na de pe enti woni usika nyina amonya dai monya da fi so usu se de sika eni nya won konkona na sofo na mi ado hweda we na otwe ye be bompaye wonderful aba se wasem nyama yes mama mu ni wona machi ye be bompaye concerning ashema edwade nhye ma se yampa se be yetimi process nipa edam timi process nipa to fit timi process nipa adenti na ye de ye ntimi process edwade ho yes God bless you abra yam fasika so na epe cause youngest baby wa to say radi up to me ni jani ni to me eye eju mo de nkom se mo se before be ko igla wan nkom se pie dem yeah me ba hin na 3 years the first time I was nkom se pie dem no kom se pie dem no sister ma ho kwan what break se so ho pare jam fasika enya afode enya offering dabi nyam na re sa ade no it's a rejatis kan omanya we paid yen se gum so nyina nya sa tumi ni bi kan konkono Yesu be nya bi wura ni mu ti sa aboa nti Yesu wuya wampro David mu nyina Bible so o ma de da o mawu saum ni nti ayaya de ba na wo sere se
7 ya puno na ɔso be bia ma no na ɔsrɛ Awurade mfamfo so ewu on so mfamfo so ewu on so etafa cha won onim de ɔyɛ John yɛde ne to asiato mu na ɔblesse Paul sɛ woyɛ honam ntin anything tete na atemidie ne ntɔkwa na hyɛaseɛ ɛfiri sɛ wobɔn saa agyapadeɛ no nsan kan bi sɛ sie gyina ha yi David wotwi asɔre ka wotwia na rapture si a deɛ ne bɛsi deɛ ne bɛsi kanaka bɛgu so piriti ya na rapture si a deɛ na Mike bɛyɛ bɛkɔ so aka me nsɛm na bɛtɔ fam wɔ Yesu din mu amen saa na so wɔ yere firi akonnwa no so yes ni Kristo mo nyane dia adeɛ a ɛbɛbu saa sɛ na mo na wo se sika nti wantimi ankɔ university wantimi ankɔ abrokyire no bi wantimi anyɛ president wantimi ansi fie na wo nkonkron so ne ɛmfa sika na ɛtɔ da no so wanya bi because wobɛma complain sɛ sika nti na wantimi anyɛ wantimi na wantimi anyɛ wantimi na wantimi anyɛ sika nti na Awurade ama na kyerɛ aka a break ne reverse room sa no pa na meyɛ kyerɛ mu itimi kɔ reverse na mabedu me say do kɔfo ene me de ka na bae dabi enti wo na kyerɛ aka asa de sika ye no untimi mfa bi wo se fa wo de na ɔde ma wo na yɛ den fabra ɛno sɛ de sika na yɛ dabi yɛ mfa sika sɛ ɔkɔ complain sɛ sika ntimantima anyɛ wantimi ɔbɛwie ne nyinaa wɔ se yo mate na ho nkonkono so mama ɛno so na yɛde sika na yɛde ne no so wanya bi hyɛ ma na matumi ayɛ w'adwuma yiye ɛfiri sɛ meyɛ honam nimogya na wofrɛ mesa ne mmra na yɛ Awurade meyɛ honam ni mogya na wofrɛ me sa me mmra na yɛ pagya wo nsa o saa me sɔre gyina wɔnam so niwe na matu nyayɛ w'adwuma no ye sɛ yɛbɛtumi ayɛ ne yie ne asɛm o sɛ yɛbɛtumi de akɔ awieɛ ne asɛm na wofra ɛmɔs mmra na yɛ sɛ wakoma di nnwumiakyi Awurade hyɛ ampawa niwe na matu w'adwuma no ye ampawa meyɛ honam Awurade meyɛ honam fra mesa Awurade nim nyansa na wofrɛ me niwe saa me Awurade mayɛ honam atɛ honam ne mogya so wotumi nya Nyankopɔn ahennie na matu w'adwuma no ye meyɛ honam ni mogya besa sɛ memra mayɛ Yesu Kristo sa ampawa Yesu na matu w'adwuma no ye ampawa ni mogya na wofra besa sɛ memra Awurade same ampawa niwe na matu w'adwuma no ye meyɛ honam
asafo yɛ nante wɔ huhu mu yɛ pɔmpa wɔ huhu mu yɛ toto wɔ huhu mu yɛ di asa wɔ huhu mu biribi biara yɛyɛ no atwa sɛ ɛyɛ huhu mu ne ne kurom awurade same ampawa pɛgya wo nsɛm yɛno nyinaa wɔ soro awurade nsɛ wo ma awurade same ma awurade same ma awurade ma sɛ awurade same ma ɛtɔda ne mabɔ mabu ɛtɔda ne mabɔ mabu wonim sɛ crying ɛna metete me ntade mu sɛ enti ɛnkosi da bɛn enti nsɛm a yɛaka nyinaa nti mama no ayɛ kwa na metete m'atade mu na I was crying because I can see carnality ne yi wonam sam ɛnso nkyerɛkyerɛ biara ni hɔ a ɛni kwan sɛ yɛde ma m ɛtwa sɛ nka saa bere adeɛ na yɛmfa sika ntɔ no ɛnyɛ galamsey no amena akɔbuo kuu no ɛnka wanyina bi a wɔde kyɛ kwa a yɛne wayɛ awurade nanso asafiako mapirim mente me ho ase na yɛayɛ sei wantwi enti yɛda so nante wɔ honam mu yɛwura bi sɛ honam ne mɔgya ntumi nya nyankopɔn yi ne kɔnkyene no mfasoɔ bɛɛ ne baa so nti communion no mfasoɔ ama so ɛnyɛ mi o ɛyɛ awurade tɔda a na mekra di awerɛhuu me mu sɛ nti nnipa yɛnkosi da pɛn na awurade yɛbɛtumi apo sɛ sɛ wɔwɔ hɔ ɛberɛ wo ma yɛyi abɛi obiaa ni fatɔ obiaa nya n'agye so ɔbɛyɛ kwasea ama ne nua obiaa nya n'agye so ɔbɛgye nkwasasɛm ne abɔtesɛm amene yesu same onkosi da bai ana wadi abananto kosi da bai na honam sam ana Raden kasa sire rade pawu sam se wade sa rade ma utumi nsamema ma udon nsamema ma abodo chere nsamema ma yebude nsamema ma omo nsamema pray asɛm ɔkae ne sɛ na yɛgu baabi ɛna meba hɔ na mbɛdu hɔ no asɛm a mekae ne sɛ deɛ ho nkonkona hyɛ ne ma ɛnsɔre nye maiki no nto nwom na obiara ntimi ansɔre na young girl baako sɔre na ɔgyee maiki no na ɔtɔ nwom ma awurade no mu nam sane kyɛ no na ɔsɛ mehyɛ asɛ sɛ mesu sɛ because nipa na nka me expect one sɛ otumi sɔre na ɔbɛgye mic nkasa wɔn nkonkron wɔ mu no ɛdɔɔso kyɛn young girl na ɔsɔre yɛ no sɔfo bra nkosi daba yi nti ebi besi dɔn nyina nti wɔn ti awurade ase nti wɔn ntumi nyɛ nipa sɛm no na wɔn fɔ nkɔnso wɔ saa tumi no akyiri kwan nti wobɛdɔ wɔ adwuma akosi daba yi tuwura fi sɛ estate store bia no he for taadeɛ wɔ hɔ ɛde bɛsi nɛ baabi a yɛato store no mu because yɛsɛ maame no awu nti wɔba bɛpie container no biom ɔnyii biom nso da bia meduru bia na maame no te container no mu
yɛtum tumi afi sɛ wowɔ akɔntuo bi a wotu na sɛ wonyɛ tampo wiase wiewie a wokɔsi kuro foforɔ mu saa kuro no hɔ na ɛde wobɛnante mu ɛsɛ wɔanna wɔn kra de kɔsi wɔwuo mu sisters and brothers woma ɔbrɛ yi nyɛ kwa wo ɛfisɛ mewu yɛanka yɛnyɛ ho adwuma yɛnserɛ wonya kɔnkyɛne mfa ho adomberɛ no nie ɔbɛkyɛ kwa yɛmfɛ sika na ɛtɔ ɛnyɛ nimdeɛ ti deɛ na aka wo adomna biaa ma obiaa sɛ ɔmpɛ sɛ obiaa bɛyera obi sɛ nyinaa ɛba adwensa kyerɛ nkonko ne nyansa hyɛ yesu ma wɔtumi de animonyam kɔɔ soro peter kɔ paul kɔ andrew kɔ bartolomeo kɔ filipo kɔ john kɔ thomas kɔ simon kɔ nkosi da bɛyi srɛ mo wotwa dɛ bɛn na ɔtwe ahomakye anwummerɛ ahomakye yɛbɔ mpayɛ ɛsuo gu wade so sɛ ɔmɛhyɛ asafo yi ma ɛwɔ honhom mu ɛfisɛ honam adwene yɛ owuo honam abrabɔ yɛ ɔbrɛ mpaeɛ no wode w'ahoɔden na ɛbɛbɔ akɔm kyerɛ no wode w'ahoɔden na ɛbɛhyɛ wɔse sɛ obi da bia no nkum a ade sɛ ɔma no ahoɔden na dɔɔso deɛ woyɛ no nyina yɛwɔ w'ahoɔden ɛfisɛ wo sɛka no wakum